And then no be a big job. And I'm here making away. I'm saying a friend say, you have finished me. And I see my bones and say, what carry I no pass your cocker. Where the bank for yet Tapuama, your Bogun Catazo, Madam. A year Universal Merchant Bank. Omoa, and I be Omoa, yes, how much more. Yeah, carry a Coben. Carry a Coben. Nana for door. Now, some point in it. Or in a bar. Or in a bar, some point in it. Or in a bar, some point in it. On also, and I have or in a bar, some point in it. On also, and I have Otu Papas Macaine, Sapiaso for 1 day, a Safo, a brand Babaso. A Mamma said in Savoy Piano, Sapiaso for Omo and a Ediba. Sapiaso. And when we are yes, the mother. One another watch. Mamma Bodon, another one mono. The Yabam of one after any some member never so more as a bit. That's no if you honor more. That's the mother. But now in the buyer, that you are not big and then one down the fair. I found a young Scopia, one crowd to buy it. Ever one, I can't put day. About bank of war, but the man no mamma received a fair. Because you need to Jamawa, who receive about it at Jama. And this another smart, another receipt, and I watch it. Now, come on. UMB for 1 hour and the Bianca United Universal Merchant Bank. Let the Bias be a man sending the old is Canada 1. What is Canada Pro? Hey, I stand there for small common. The beer. International, Amaya Mine International, University areas, the real Winaka Opera, the Winaka. Samre, yes, one woman in Frio, Mumamuna, make us a superintendent, Susie. Yaduma, on so Waba, Auntie Susie, superintendent, on so Abba, Mopia. The Aotiano near Frana, train, that go, the Panapa, and then at Traneno.
Atia Obako and this one. Apa. Abu Adia Kakrabia with the buy, you know. Bank for our Hannibal. UMB, NIB, the UMB. Aha. Ba put it, ba put it, your man, ba consider aha. The real account be played the best. Aha. National, the Oka, as I said, if the Baconia could be a no, if the national, Sanya to Universal. If you are depending. Abraham Bebana used to ask it. And to avoid the Bia, the Baquayano Haya, your bank, I would want me to know a Hanamo. Niabe could be a normal budget, I'm a home, and see the receipt. The fair near the tree amount. That's just say, never so buy. Mababwa, I'm a Bibia and Koso. Nana Kusi Amankwa Mafu Carry a penny and a mopia. Now Kusi, what did we talk to Papa? One or two a job I'm going to go and no my dear son. Nana Kusi Amankwa Mafu. And carry a penny.
yes so young croffa you was stream just be hwe ni aye ya mamre yi ama no so abe kra be hwe se ni Asante Man de aye kra be hwe yi it's a call for say be hwe ye culture ni sanet ye se ni wo ho abrofo nyina omo wa ha nyina se Asante Man culture aye kra be hwe nti na omo fi amano ne aba ha se omo be hwe me gidi se Ghana aman nyina ye develop your culture se sa e be peja ye man no akosoro Rasipi Mustafa Hamid communications minister Dr. Mahmoud Bawumia and Kwame Kankwani ka ho ni nyina nso so na sabre ya commercial himfie no anim hope na nhyehyɛ ya aka ɛwɔ hɔ nso no atumi atoa so ha ne de sɛdeɛ na mpanimfo ɛhwɛ yɛn ama yɛte aseɛ no ayɛ sɛ akan tete ɛko ɛbrɛ so anibrɛ aba na obiara kɔhwɛ ne bɔnka mu na wato sɛsɛn no na kyɛ sɛ aba ne oh yeah go just shot touch Aya Mustafa Anenti Sabre Nana Adodankwa Kufuado ene abam mpanimfo a eba ha no ama wo mu so a kyese ekwa akɔkyia Asante Hema anenti wo hunu sɛ mpanimfo no ama wona eba won to Nana Adodankwa Kufuado edikan sanso ena mpanimfo a aka no traso kyese wo mo ekɔ Asante Hema ena so na wo mo
for another. This is also I don't know I said another say coming. I try to go. Let's for another. Nana, you I don't know, or and Castle people. How soon, Nana, I didn't say, hey, ma. I don't say, I say,
akyɛ sɛ wɔkɔ na wakɔkyerɛ wɔdɔ ɛne amammerɛ dede ne bi wɔ akyire ha nso a na ɛno ɛyɛ ɔmampanyin dada akɔfoɔ a wɔnam kwan so a wɔreba nti nana akyerɛ awie no ɔmampanyin dada akɔfoɔ ɛna saa bere wohunu sɛ ɔmampanyin dada akɔfoɔ ɛtoa so no mpanimfoɔ ɛde no ɛba na afei wɔba abɛkyia nana manhema na kyerɛ sɛ dwumadie no ɛpɔ mu ha no deɛ yɛde ɛba awieyaa ɛno no amammerɛ ne fɛ sɛdeɛ ɛyɛ ɛteɛ ɛna ɛkɔ so no ɔmampanyin dada akɔfoɔ ɛna saa bere wohu no a wɔtutu ɛtaatae no akora ɛkɔ na afei wakɔkyia nana manhema enti yɛgu so akyɛ sɛ dwumadie no ɛnkyɛ na wɔfa hadeɛ no aba awieɛ ɛnkyɛ wotumfoɔ bɛtena agua mu nso na kyɛ sɛ ɛnkyea aka nyinaa no atumi atoa so ɛfiri sɛ ha ne deɛ ɛntumi anyɛ ɛnkyea ɛfiri sɛ aniberɛ mu ɛne wɔko mu ɛna mpanimfoɔ yi ɛne asanteman nyinaa ɛwɔ Akitibom, Piao, Bat my neighbor, Sadini Sai neighbor, Modafo, Buffalo, Pia, where you are, and never in it, and never I, Obisrumo, Pia, Buffalo, a home from Ambonier, Posua,
was a home from a body. Piao. I say, now quatrain. Ode, Nehema, Hima, almost so an acro. That's a set, you don't fall to the Acherono. Yes, I bless you, Nana Dotti. That's a Chidom for so ever. Chidom ever. Dotti. Nana Dotti, aine. Omo Chidom. Mopia. When we na abakosem. On say when na aba ayehwe. Ye papa for cry yet me na aba na eko. Sadia we yet me mbabio. Tama na ugina class 1 no. Yet me mbabio so uta ko class 1. Na no abaye wo aba ko sem. Enti ana ye we so e ya abakosem. Wa tu bia da unyamias. Da unyamias se wo so abato prebi a wo so wo. Ye nipa tutuo a year pen wakobia, a ripa dop say about Abepio, a more soldier for, a proceed for, a year about your four, a crab grabiara, also so kawobi, also your person, also wabubi. That's as a Nayauda, a Naya da Casamo, a Naya da Papamo, a Naya da Crocroma, Bopiao. Nanano. Chidom for as a so and I also yeah, but Mopia. Nana Ahuma so also so yes, so much na kwa mwache echa na ejo Nana Ahuma pia Nana Ahuma echa na ejo pia yes, Mumma Muna Abrano, a quiet engineer, Mumma Day. Na Mukoye, a never be a chacha. I don't see now Ugusua Washer or Hima, and you can see a da a tosso at 9. And Yasam Kitwa, Nene, and I'm Martin and to warn you more boy, yes, you were true, you were giant. Near was as so, it is Robia. They say a common in Chiremu, and then a matters as a Nasipa. Sans a true pie unity. El Kumasi Mountains on that day. Go the other man. Benin is a Obasa Sisi. And for Jamie, me never be a true baby, a true baby say that. Now, the Siana free pom by a quiet more than a 20 bino. Now, oh shit, just a different types. And you took it all. Different types. I just said, but I don't think for any difference. And no, I see any around the Kakra. I would be trying to say, I'm different rounds. Sir, my point here, say what for the pay, you know. And for this one, yes, strong. Sir, my point here. Asante man misi ahene okay okochira ahene no no ntojia na wo so ye bibi kire no na unim ade ba ko enwan se nana tafo hene ohwe ni mfie na ekọ animu ba na ohwe papa yi se de ni mfie kọ animu na okura tuo
Kuropeja kɔsu sɛ ɔtoa na ahim no no wagyina yie ɔtotoɔ na ahim no etu to a na mehwɛ sɛ akɔkora tutuo na polisifoɔ de ɔmo nsa akatakata ɔmo na me sɛ wow obi ɛnɛ deɛ yɛho yɛni so adeɛ na megye di sɛ obi a wɔhwɛ Adom TV bia soa bia so ahu saa bere deɛ mpanimfoɔ apagya ɔmo mu ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu abɛbio amammerɛ ne amanneɛ atu a wɔsɛ ɔsane gu kwaeɛ beretuo no mu ɛma nananom ho sampa n'ani abere na etuo no ɛda adi pefee sɛ ɛka sika ɛnɛ ka sɛ yɛnko ahoɔden anaasɛ etuo kwa so mfa nye ɔbaa panin anaasɛ Kane Asante Hima na nafia ko bi sɛ wampem a Kasantema yɛ krado sɛ mbɔbɛko agye no wohwɛ atu ɛbaayɛ ɛno akyi aman ɔmampanyin dada akofoɔ ɔmampanyin Nana Addo Akufo-Addo, the Vice Dr. Mahmoud Bawumia, Chief of Staff, Ashanti Regional Minister. Just a ministers, baby. I come here, sir. A premium penny for 90% of baby honey. It is a post for your soldier futua and get me point. A car traditionally a two anchors and an arm near quantity. I get me coach. I can see a company for when Munyam Conco Jinampo watch a one. Obetia aketimi eje Asante Hima nanso owo ekurade a ekwantimi nye nokre na wohwemu a ehemfo no de obenya kwanya akototo na tuo ni nyinaa bewie sɛde ne abrempon no aye no wie ya na waba abetena se na sabre ɛhɔ de ne wie ye no empanimfo no otufo tena na pakan mu ɛne ɛde ne ba ya na me wosɛ ɔmo de ne car no aba besi wo car ne bedi dwuma bɛn car no bɛfa Nana Mahima Asante Hima ne bɛfa no nti otufo ankasa de wantena kam ɛne de nyinaa no apakan no mu ɛne de ne dwumadie ne car nim kura car da bi car nim car na ɛba ne yahwɛ ne mu Asante Hima nenso nyɛ on netena mu Asante Hima ne tena saa car no mu ɔhema tutuo ne bi da bi wantutuo ne bi sɛ wohwɛ ɛnɛ mpo ɛma besia a ekura tuo nti wohwɛ ɛyɛ asade a na otumfo afa no ebi batakari kɛseɛ no sabe yɛhwɛ batakari kɛseɛ da ankasa ɛni wonim sɛ saa batakari sɛ woyɛ Sankyehene a ɛyɛ ana ɛden paa sɛ wobɛhyɛ ne mpire no soɔ okay ɛden sɛ wobɛhyɛ ne mpire no soɔ san sɛ ɛberɛ a wɔno wotade hyɛ no ɛyɛ berɛ a yɛde wo si adeɛ so nti otumfo sɛ tutu abɛbio a wɔte adwa so sese afe apem ahankron aduɔkronkron 1999 yɛde ne esi adwa soɔ no saa berɛ no ɛna ɔhyɛ batakari kɛseɛ ɛti ɛfiri saa berɛ no dwumadie biara ne wɔ Asankyema mu a ɛsombo wɔ soro ɛte akoma a ɛde ani berɛ ba ɛwɔ sɛ ma ne hyɛ saa batakari kɛseɛ ka ɛyɛ Asante Hima to a watɔ fam yi enti wɔhyɛ batakari kɛseɛ a ne de sasɛm kɛseɛ ɛna aba fie Nana Mampɔhene ɛna wɔbɔɔ na bo kyɛ sɛ ɛnkyɛ koraa no ɛhɔ no nso yɛ wɔtotuo no mpire no wɔwieyɛ ɛna ofiri hɔ ɛba mpanyimfoɔ no ankasa anim Nana Addo ne ɔmampanyin dada akofoɔ anim ansa na ahemfo no toatoa so bebree enti wɔba a wɔbɛgyina w'anim a na wakanyan ne ho ne nyinaa mu no ansa na wabɛkɔ w'anim no sɛ ɔhwɛ Asante ɛnhyehyɛeɛ mu ɛne amammerɛ mu a sɛ oyi sikadwa kofi a korɔbea yɛfiri Asante kɔtɔkɔhene otufo sɛ tutu abɛbi ote so no ɛfiri hɔ a dwetadwa ɛwɔ Asante Mampɔn the silver stool ɛna di hɔ enti nka amammerɛ kwan so paa no sɛ otumfoɔ ɔsɛ tu ni hɔ a deɛ ɔhwɛ kyerɛ ɛyɛ dasebrɛ ɔsɛ bonsu ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Asante Mampɔhene na mpo ɛberɛ a otumfoɔ Opokuware ɔtɔ so mmienu ɛfiri mu no ɛyiyɔ ɛne ntotoeɛ a ɛfa na yie ho ɛne mpo sɛ yɛde otumfoɔ sɛ tutu abɛbi obɛsi adwa so saa dwumadie no nyinaa na ɛsi Nana Asante Mampɔn ɛne ne matiri so nyinaa yɛka ne ɔsɛ otumfoɔ sɛ tutu matiri sɛ kura ɛne ne tena adwa so no a ɛsɛ nka daseberɛ ɔsɛ bonsu na ɔnya tena no akonnwa so sɛ Sankyehene deɛ a na kyɛ sɛ dwetadwa no ɛbɛsa akɔ akɔdi sikadwa kofi no akyi saa na amammerɛ kwan so no ɛteɛ enti to aso na wo sɛ ɔhyia ahemfo no wɔhyia ne nyinaa mu no na yɛgu so ɛbisa sɛdeɛ ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ha megyene sɛ mpanimfoɔ bɛtumi aboa ma yɛate aseɛ yie ɛntiaseɛ a menyaayɛ ne sɛ ayɛ sɛ tete hɔ na yɛakɔ ko no enti ɔtumfoɔ akoa wie ɛde ne ho aba bɛkyerɛ
akyerɛ sɛ wako na wɔtutuo no ɛkyerɛ sɛ wɔda so kura mmoba a sɛ ɛba bambɔ a nipa a akɔhyɛ saa kɔm hɔ nyinaa no wɔbɛtumi awɛn wɔ biara a ne nyinaa no na wɔda n'adi akyerɛ amammerɛ tete amammerɛ na wohu sɛ na adeɛ hyɛ n'ano ɛhyɛ n'ano wohwɛ ne da nyinaa ɔtumfoɔ nya mmie n'ano ɛhyɛ n'ano saa nti na mehwɛ anim koraa sɛ bi a abere a wɔkɔɔ ɔmampanyin ne ɔmampanyin dada anim hɔ no wɔbɛyi na bi a waka asɛm bi akyerɛ wɔ daabi ɛhɔ na mehu sɛ amammerɛ yɛ amammerɛ yes political power wɔ hɔ ba nana brenya bɛbɛ mu kakra nana wada ama adeɛ a ɛda nso ne da yi batakari kɛseɛ yɛbɛbɛ no so ansa ɛde adeɛ na ɛhyɛ otumfoɔ sɛ tutu ano no ɛnsensan yɛn sinsan yɛbɔ so bɔ ɔma mpɔnkye bie ɛno abi ɛdeɛ nti na yɛde bibi saa ahyɛ ɔhene kɛseɛ ano ɔsi de owu ayɛ no no oni asɛm bi na waka de owu ayɛ no no oni asɛm bi ɛna waka ɛno nti no ɔnkasa ade owu ayɛ no ɔnkasa na kyerɛ sɛ ano da hɔ a ɛbɛkasa ntiɛ neɛ ɔde biribi ahyɛ ano ne sane teɛ apɛpɛpɛpɛ to sɛ mmerɛ a maame wuyɛ sɔhwɛ a ɛno wɔhyɛ ɛkyɛ bi a na aya ɛne mɛko ntonko akɛseɛ paa no tentene no ɛhyɛhyɛ ho ne nyinaa wɔ nea na ɛkyerɛ kyɛ sɛ asɛm no ɛya nanso mɛko yɛ dɛ ɛnim na aya so kyɛ sɛ adeɛ ɛya na ɛhyɛ ho ɛti nɛ no sɛbi deɛ owu ayɛ no no oni asɛm ɛne waka nana ansa na ɔmo bɛtoto atuo yi abrempɔn yɛ nnɛ waka tuo gum akyerɛ sɛ wofa ha tein ebinom wɔ hɔnom a wotumi sɛ ɔnom mfie kɔ anim te sɛ tafo hene sei mehwɛ tuo kura no watumi sɛ ɛdɛn papa no ɛnso wɔto tuo no ma ho so wato anya bia mo yɛ nyankama de bi kankye ma wonya ahoɔden foforɔ bi ansa na ɔde ayɛ saa de no anaasɛ akokoduro no firi he ɔsɛ saa nneɛma no nyinaa no ɛyɛ tumi a ɛwɔ nkonnwa mu ɛti biribi si a ɔsɛ nkonnwa no kasa ɛgu so nsa no ɛyɛ abosom o nti biribi si sei a ansa na ɔbɛsɔre a ɔbɛfa ne kuntunkuni ahyɛ na no bɛhyɛ batakali no na tumi no adi ka yɛ dɛn awura no ɛde akokoduro so ayɛ dɛn ama no ɛti baabi a ɔkɔ biara wei no akɔɛ sɛ sɛbi na nam akyekyere saa yɛrekɔ saa pɛpɛ na ayɛ ɛno nti na sɛ sɛ ɔhene bi wu na sɛ yɛsuaeɛ a wɔse sɛ ɛko na ɛbaeɛ ɛna nka wokotɔɛ na ɔhene bi na ɛku wɔ a anka mɛbɔ atrɛw na saa nnipa kɔ ɔdi saa nsɛmfo no wakɔtwa ne ti abɛkyerɛw asa na wakɔ ɛti wei na kɔɛ sɛ ɛko pɛpɛɛpɛ nti ɛnnɛ kuro mu a ɔtumfoɔ tuyɛ tutu atuo no nyinaa no yɛhwɛ mu a na kyɛ sɛ sɛdeɛ wɔdi ako yɛ saa ɛsɛ sɛ yɛkɔ sa nti na nam nyinaa so ahɛ batakali a yɛdi awura akyi no kyɛ sɛ yɛkɔ sa na sɛ yɛabere wantia owu abɛfa no nti ɛsa paa ne yɛkɔ saa ko a yɛsuae no ba mu awuo so anaa hwan so ba ma wuo na deɛ bɔne na waso yɛsua no ba ma wuo na deɛ bɔne nti yɛsua ɛko a yɛsua wɔ no so sɛ ade owu ayɛ no sɛ deɛ sɔn owu wɔde awu ɛno anka yɛfa no ho nkyɛ no koraa asafohene akyamfoɔ ɛba no wohu sɛ ɛma mmesia gyina akyi a ɔmo so to atuo no bi ɛno no ɛkyerɛ sɛ nana ɛyɛ namammerɛ asafohene yɛtumfo akɔ mu hene ɔsɛ ahemfie yɛbɔ kontiri a ne yɛabɔ akwam ɔmo yɛ anuafoɔ ɛti akwam sɛbi ɔno so yɛ sɛbi ɛsɔn ɔberempɔn a ɔkura n'atuo nti ɔba a ɔne ne dɔm wɔn nso ɛreboro atuom ɛba na obi te sɛ anantahene ɔno de atuo no deɛ kyɛ ne deɛ atuo ɔsɛ ɔtuo bi yɛfrɛ no sɛ ananta ne hene no ɔno ɔhwɛ sɛ atuo no so ana ɛkura no ɛti sɛ ɔsɛ sɛ wohwɛ a amammerɛ mu no yɛbɔ dwa bi sei na bantomahene ɔkɔkyea ɔtumfoɔ a ɔsɛ bantoma ɔhyɛ no ho na apɛtwa no biribi asensɛn no sɛ ɔkofoɔ opie yɛ na anatahene pie wɔpɔnte no nana no asɛm yi wo kan ɛho aba kɔsɛm no ɛden sɛ yɛbɛte bie ayɛ sumasɛm anaa ɛyɛ sumasɛm paa biribi nti yɛn yɛte sɛ nka bantomahene kɔyɛ santahene dɔm yɛ a wɔkɛyɛ a wɔpɛ bɔne adie na nantahene yɛ dɛn atia no nti ɛfiri ɔkɔr sɛ bi pɛnifoɔ sɛ huriyɛ mogya mpɛne tirim nti ɛnim adwene da wɔ ne tiri mu nti berɛ biara na ɛbɛ sɛ ɔba a ɛsɛ ɛma obi yɛ dɛn eti ɛhunu bi pɛn a ɛma aboa sere wɔagye ne baagora ne wɔyɛ n'ani ato nkyɛn bi
na Sante Hene na Sante Ma for mo ho adwene ya so dwene papa do adwene bone saa na okay te say me yani akonwa ye ba ye wo hene adentia to na okọ ha ebo timo na ohintia yetu ekali ama ba hintia ho kama yetu bo no kari ama ba hintia ho kama polina wa polino na se mo ntena ho no so saa dabi ensam wo ho ya na ti enenya ye wo hene okọ ba hintia mesuminim se abakosem kakraja yesua ne de yehunu se Bantama hene ekumu modemmo ene ma otumfo boss akonwa no ede ma no enti enye sebe obi besi ana akonwa ebia te se de wu no wote akonwa so awu a wo fa ase ene ebedi ana se bibisa no o se Bantama ekropon achame hene en fonam so me benum o me na say to freedom chira e baaye samre na ka kuma skotini ya wa asafo hene ese asafo hene ne kotini BBT ne dan be di Bantama na akomu kodi no ya kropon hene say we sante hene esa hene o me na say to freedom chira e ba sante aduja safia no ye otumfo achame obudi di mai na say to buy ti dem na kropon so obedru ye no dokọ chichi ni kuro no e na okachi otumfo so abana ogba okura bi omra mehwe ti santini koza ansre se kropon no achichi na o se okura no enu kura fe se kropon kro epon eni kropon nana amamre ni amani ayeye se na anu a santini ma to fa mu se kokofu hima ene tena adwa no so toto no manyina agusi bra yi santima foforo na ama kunadu yadom wo hwa asante senso di anase enyina so kese sikadwa kofi na wohene bi so sebe litiri ena yede egiye ayese o kire wuo na se na ese se de asa wo pekwa bi afa so akira santima ase enso mehwemu a aya me hyedan se kumawu nkan ye papa abofo sa se we be se o mo sa nye empeninsa no foforo sa bi da bia dikopi eya juso ehre ti saa hemfu nyina ye hemfu a omo kan obi na chichire ye eti aba ne sai ne ye ka se wo chire twere bu akobi awu ase ana ase de wo chira santima ase no se ya esi ye ni ti ene ye pese be chira so o se ekon no mo achi kra no asante ni dwabe esa akon na dwabe ni dwane na ma dwabe ekota ofodua dwabe hine intapa eveno ike dwabe hine enkodu ya ba koni ya dema no udwan ko he enkodu o se enkodu no mututu aboma enko dibiti so nana ayana to say ene ya 242 onam monten so otuatuo de besere ko kwa ibretu emu ni ade nyina no ese wo hemfo bi ho no mu a wo mo na wo ho kwan se obeka no ho sanse wo mo ya anomumfo yaka se obi ya anomumu a e wa asantema mu akonwa ho a ne pese e se na anomum no oboye e o mama mre e o masede se o mu dwumadi a esese o mo ye e o mu dwumadi e so me ya anomum ohini bia wo dwumadi a odi no ahemfia sabre o hwa so a otumfo se tutu abebi o ne ye Lady Julia o se tutu e no da so oba tuntum to bom ahofe o hwe na nima pa ene oba ehuna esa na nima ne ntamu a tum se oba ne wo oba yei na penifo beka se tum se wagbakuafo ani nana o hwemu yi papa pa na wo mu no
enya asem ketwa na nse nefua nan a yede aye nase eye nyina no ye nhye den hu no ene ne wapie no opie ye no so sai ma me no bi oba bi apata no hwe den sinkran a wabuo ni ne duku papa bi a watim na won sha somade en hye kura se de nanim esi da ho sa no pawia enu ano se enhira kwa busa me se ade na ohun lady na se no kre lady ene obohu no san se lady enu ahogwo bebre efinko for man so eba be so ye se botufo ina lady si wo fia wa yan tutuye se de se be so mba de ombeda de omebedie ene ade so hwe na odbo okunu na san tutu ni nyina eba ye be wie na se be so bi kwa abesia na na ye hu ebi obetra edidie ensa obenu ade a esa be o makwa kan na ye ni class but enem se bibia mu adu abafom ete ne lady oba obechia awo bia mu se be so e perfo ka sa be be ye bibi papa no o ba papa bia dey ete be bi so be ba sesa na firi oba boni bi na na wadama se ye ka ni sei no uhwemu a atuo a ene ye hu no monten so atuo a nananom aka bia gu mu atutu bie na no ase egu mu ahodo ye wotutia pa ena ase ho ne ho edidim ena tutenten eno nso ye wo bia wo so okura tutia ena ye wo bia wo so okura tutenten ana ase ye wo ho soso ana de wo ho ena de dwuma no ya obia ono obetime okura ne kura no but ye obia e friends ananta hine e wo tebo e friends ananta sejo no esuwa na se tona e beka se ti abofre ya na bofun ko di no opeja ya abofre no odi awono ya le ti afre ti abofre ne hine eno no nana ananta hine eti oba se tuo no woni do ankasa ase abofo ti tuo na nam kokon o hine ti bi chesa no afro se bia mampohine ana yewine ana sokoma mampohine ana tafohine za kunwe wona ye ni mu eko ono na chichire esa no ohine so na ko sa wa yiu se die ni mu no otufo na yiwo ya na chichire sa ma wakaka ntokwa na ma se ko sa ubetimi o so ntimi o mi na ye yewine ye man okwo musa nyasa eho na ma wonya entam efeze ye wuhini wukuada enfu no bebre entam no efi eku okoye da na ma ne okohunu ye ene eye a okodi ye no go dia ne entam me nim se me kro mampon sei se ka mampon hene ya wada ni aka ntam kese pa sa na ba hene o se me ka ba fo ho ntwuma ya ntwuma be ne ka ho se me ye bo no ntwuma ko fi na kese ehu u ba yin fi e bo ntwuma e de na asi ensa sem kese asi ye koku ko be refa sa ko hene o se no ka sem abebio e na hu no se batakari kese na nye batakari ne nko a minim se de ebuturiti no e katade no ho ana se no no ye atade ne che ni nyina aka ho ebum etuo no osane gumu no sa se wosi fom otumfo asi fom ya otumfo asi fom afra pakanem e na wotutu tatai oso omie kwan mu ma no nani abre ene so wakasa memem enya butrem sa enya butrem abofo atale na shan batakari no 2 million mu no susu kase bi wo ya ahya no a ya de ho ni obetimi aye bibia obetimi do pa beye desi otumfo obetimi aye bibia ya abofo jemfa mi kon krema ya do ko sesia otumfo na mo nani bomanim na manim anya ne fe no se yemfa na nkwa ada na wo de wati fia do wadi nkyene kakra wo fa ho nya sa mfa to hu na me afi no mesi so ko bibi fia ho do se tu odi kai no one me na by friends Afrisa and no wo achapi he usu afie e na kane nso no so wo ye de hye so wo nya de se ko basa utrie yie na brempon bi de nsa to so de a
yaka wa bɛhyɛ adehye abusua ni Sanity. No tea and nothing so. Something here, but while Babusu one. That's why I hear it. And also so what the Adenam. Yeah. It's why he now free the criminal. What he need to be friend. Can't say just I say a baby mammy in try. What teacher in Kurama? Bet my chim in the farmer here. That's I say I hear the only to me view. Nasa akwai said titimire mu na edi access wo hwehwan kakra de wo hene beka so wo pɛ no ɛno na onya na wo hene bɛsra de ba sɛ me fama ho hana wo hene ba fie bɛsra de kase wo kra e o de sesante na ba fie e bɛsre ade wo de ani gye ne fɛ so na ɛkɔ na wo de ba buru e de ama wo buru na yi fɛ ko sɛ bo hene wo du atam ɛyɛ na so wo da ase o hene di watam wo du atam o tu fo da ase buru da ase so wo kwaso ase da ase buru ewa ho ho a ese unya mpo mami misa wo edien eni ade a santeman yeye ama santeman kame aye se yesu bi eni ho esan se ne wo hwe dom rantie ne maba wa se enipa da se ni ampo ape so a ebi nko ebi ma gise de ne ho odene ena etwi famu edien na santeman yeye a edan so ya e ma santeman na se tu ne penso o kan sante ebo na se tu ne kan asante ebo mu na on se enya me kan se bi na sasa me kan se bebrebe ka se te sa fa hudi aga na enya ye no hom ne ma asante aga na enya from sani ayi ene yakohu ntokwa abɔ ho atwede a sɛ ayi UGCC foi ene hya ase na ayi osagefo ba bewie ye tie no kra mo guso bɔ ho atwede ko ene me kra fidie so ama obi organize asante fo ye ne akochiko ko broni ba atwede broni ekon ye adadua 9 ntokwa ne de anim sɛ ampa broni hu sɛ ne asante ne abrɔfo ko tie de show se so mbedi o manso a o mu nya hye to se efie o hachi no o mu na ye mama ye etina nananom ne o mu ye san hyehyɛ ye no o mu pesa asante ye ho ani briti no o ma to saka na obekai afekro na nke ebu nkompo abehwe se efie o apepe ba fina so e wo ho kwame chronic said in 24 by no they are my character da ho a ya ye hye da ho ye so mekon e pambrofo afi abema hankro ɛko a esi a enu mu no oba hema ya asase ko obi no sabe mu ana sani yakun no mu no akoskoko na je se wuntimi nhye ase ya akoskoko ena to kwari gyina mu no afọ mu ya na do da these people when you kill 1,000 will come enti ukuma pema pembe ba kra brofo no mom na be kan oni na di ma yen samra ne no broni na di ma yen sa go fo ukuma pembe ba na broni nsa ya agene ya o se na no be kan ni o be mebu asantema ife no kwa bitua konkonsani asem na okay di pa kwa bitua di asantema abro kwa bitua sese wakama na to mitrim se mi hu konkonsani bia me friend kwa bitua ne nana ya abrefu se kura ne to da bia metima friend kwa bitua dabi mi friend ama ya tua wa tete mi change no a mi change na di honhom na wodi no no ebe free ti oba pa ne fra kwa bitua ne je se o konkonsan no odi o usu e fe o usu a ala je ya je wa e di we tua wa obi ana no ha no pa ene friend kwa bitua nana ya kwa bitua nana ya udi na ya abobon fa kwa mitua kan ho ate nana ya abrofutia ate gobi ozi ba bi akoda yin na obeka amukoda yin na beka so amunka na me ba ho ahumache asafo bedu asafo wo agogo beda bi ho kwa mitua eti o se asante fo ye nipa bi a nyanse kwa nya kokokure kwa ye no emu odu
minim Ghana ha na na menwa to asantefo akukuduro ani nyansa ne so tani yenim se eja esumba ne so tani ye be hiefu ne so tani ye nhiefu esumma ya so tani awia kataban mu so o se eto na nam kokko a biko medo kwa ibu abose not tony ade no esum ewo na enya kwai e basa ni su tani o se kaneti to kwa no se o ko sie wo ma yentra man for tani a ye ka ho asemi eye abe man no papa no a awo no ene de ahoma e bi semfifiri tonton no asa tonton okay eno ma ne hyentem yi tonton ti ye yi ne ho ne te se de nkede nwene kenten ne emu odu e fa me nua da do do ne ya chiche na kaneti to no na ye wo ahoma bi owio me fe ansoroja so mpa e to de chiche tene no a e jan ko ato me kanu a enhye e na ne de chiche tene na tene ko no se abofo certificate abe nokre o me twa abe no so fa agency ani a e ma e mo di tiri wa abe na we twa abe fe anana odi danka boy mi head danka boy da na bia kata na be to so o be furo ye ka danka boy a eye obetwani apprentice na so ni dey so oh enye so ni ayi so na o kan so de se Debbie so de mi nima de ko e ka so a oto abia eno so ne bia mienu mi ensa no was it my yes or so, my two so. Okay. There's a better no so, bear me and Sapi. Yeah, one cata. Why, what's Yanum? Oh, any another papa to be. Thank you, so. They will make me a new view. And then it's one. And so, a mood that I get to go with them. Yeah. Wouldn't it that is one out? No, body. Who wants a foul? Yeah. That I in the tenino, and the DC are benefited. Then you are bobbing and coining. And the same as show Cabeno, Emma Benosot, Fifi, Etty, Emma Benosot. Uguso share Adum TV, or him a Yukase, and a Yagusua Edin Como, Mamania Mania, a dear Chabuno. And so when in so catch a nemum, say Yakasa, a ye, ye. Sabe, Yasi and Via Nika in Chirebe for Yanfenu to Huno and Comasre. And some papa Bakwa Yajatum, our Basantimemus say. Adishie enum bia neja wode tu awre ho so eye kakai bitters me pacho obi bo sante hema yi a bisane se kakai bitters ene de ye no ana se wonum bia ka che se ompe kakai bitters no won so a wo ama no ne wo won kran wo sehwi wo frao wo watifi anafo ba bia wo bia a wo hwe ye wadum TV so no ensa the official beverage kakai bitters a free kingdom distillery so kakai bitters eno na ma mema aye mema e ma so aye ma na fe wo mo se di agoraje o mani tede no wo nyina atede kakai bitters ene FM fo aba ni ade don wo ye report wo ba ko hu na num no na je se kakai na kakai no na na fifre tu ise nyekwa e wom se hyi wom de nso e fifre tu mi to motoam e te kwan ti dia na je se kakai wo widiem ye no e ya duro wo se yan ya duduro ya ene ya sha ma na bamu so akasa nana wo su timi ya den wo timi je gira so wo gina de so empe mo dwuma yi let's say about 45 minutes hey na betu akumo yakuma mi jaso hwe na anu na ye work na susu kanfo ho gabi mi na different mi fie ana me yi kamu ntia wala so state e ba stadium sa ya mi say e no me e bo anansa e ko work no e sa ko stadium bio adofo ye say enchine kanfo na ho so ode ensu na brenya se wo hwe no no a hwe me modem a wo gbo a ya ba lo be challenge me mo jira yi na wo se obi a me challenge we na no obi a me challenge o e challenge we do obi a ma wo se be kakai na ye you
Nana Brenya, Oma can be a main tribune. Now, because Jacob Crow no more, Simedu and now what brand here, Simeduna Hunimun Tutua, Kakai Beches, and no any account for amount. Eh, do baby, now I say, ye true a cornum. And you ma, ye de cosa. Nana, and also, I just say where you are. Also, me just say, if you say, no question, yeah, of course, I'm that's it, Yabriwa. Or a band here with Jenny who said, was I remember already? Which is the way on said, Bearman for no. Almost to you, or say Bearman, you slow, or yai, one is slow, or yai, do a G to a better. So, they say, it's that one. So, it's an Anamina, you, the outro. There's a point. Sabi en kimia otu for so nkwan ye enko na mu nyina ta let's go watch difo yesi edo man kasa etu osu nya chigina fo a na eto chetu a epia kan pemade enya bu eko bi so ehini na so be trust and fo akwa wan kasa na we ye ne tinti ka de ndem nyini se bi kra bi ko timisi e bi timisi ni ba bi asate ko okudi nkukuo Nana, a true Yakasa name. Probably you press a ticket for you to put it for you, or in a brave phone. And one son you to me. The Yaxia plan say in time, and we have more time. And I might now for ever. I was about to walk by the 21 or 2 Mancasa. Let's say a very any affluency. Nana, and let's say that to go back who must not have a me. I said, a car can near so to get out. I was so to not make a perception. After a daddy, who is out of Panamini. Then soon on the Yama is about now. Said I mean, soon see was so yellow. What I know so soon. Hey, a 20 petropa. I took a siano. A tupropa. And an asabre. Jata woman. And it's 3 years for no near the best. And I just overtrust it. I just do 2 for the transport. Also, some can be anymore. I don't know the end. Some man can. I had a Sumai. And what I need a Sumai. Also, I'm a baby did a demo. I know. It's a Busum one, a super brand. I can't send you a Busum account. Resident and a point, yeah, a word one, a word. A winner canwa, a word. First attempt, I live in a cheap. I didn't dance. About your dinner, I was supposed to be a Kukusumi. It's fine. And your mamma feels Mr. Nelson. Also, I feel one truck company. Also, father, and tomorrow, everything I can kind of a yeah. Yeah. I said, also, and if I tell Adia, I'm a Yase, Yase, I'm a say, can you or 2 fortune? Yeah, or 2. A year, Basia, we say, you know, no better yourself, and you put in one. Adia Bakwa, Ayana, and Nika Fair. Sir, ne manfo na atwa ne ho asia so no na ye de no airpro no mo mo to dwomo to bie bremanfo no bremanfo no to dwomo bremanfo ne din nse o bremanfo no to dwomo wow bremanfo wow breman o na to dwomo no di breman hina kasa kwa ono to bi bozo aya nkwasi afo ya aye o se a de so no oya aye edu ati eti obeto Mammy Kumawu is a near hine, ending for walk a crabby, Nana obey Dakonana Yamoquaba, Nana obey a champo, Nana obeying Dako, Nana obeying Dako a champo, and Yamoquaba, Pacasamuno and Ocamami, Madama, that's what Hena. Now, Bocordier, Adaruma, oh yeah. And then, Usha and Mamre. Any a money I had an idea to our castle was a memoir. And I didn't catch it all. If you any one of us, Sabia, na Asante, a money eba cope, Yura eba cope, or Hini Biara or some Santa Henny. Sabia Kua, Sabia Yadu, a dear by account.
Anunti, it do say ya, Nanam Tray, ye dear, actually to me, any man somewhat at Tembreno Sabia, or he be a dear. Anunti, who the Echo Sunea, manning on P. And no, he be can penny some set to Tembremi de men, some to Tembremi ye gribi, to Tembre. He said in a movie, none be bringing ya, but who do on what did I say, who are the Barima, who do all no more, Sabia. Na ni diri efata ase bi ni fata na efata na kono anu nti mane nyongo ma ugusa me akakra meka nana wadama yeba asante amambre mu ni amanie mu santeman santehene na hini awodi kumawuman mutwaka kese pa ewo mu no ene de ehe area wa mamboni banu me de ebi a mehunu na mahwefo nti na mebisa wo sei minim iti a wo mo ne se sabi yewura wo cheche na sante man e wo nananom a sabi afu a sabi nya adoa ono wo mo pagya ya sante man ono atran se ya woka na ebi ni be makum ohin nti so wo hwe ne amane ye ko so a efe se yewura watna pakem wahye batakerkesiye nananom a oya amane a kire wo mo sabi otutuo a kire wo mo kire se o trying ba ko ni be makum ohin na man pohin na bia ben hin nananom ko hia no sabi wa ye kesiye mu a oya amane a kire wo mo eno no nti wo ka ayi kesiye ye wo ya na be makum ohin wo chefa kesiye ba bibi on mo a obeka ede akyere nipa abaha obi on mo aba abegina enkwanta bi so ebo mpempe obi so abegina ha atwere kon aso bi abatiri se be ya obehunu dwem ade asurunku bi on mo a wose nipa aba ehwe yesu bibi firi mu ana papa ese wo ke nananom a ebe dwabri mu hanu mo a obia wodi dwumedie obia wo se bitumi ekura no obia de yewura ahyehyɛ obia wo de yewura ahyehyɛ ama no ase de wo kan wo se be makum ohin wo badwem hanu ma na ahwe na ho fa ya yewura daroma tumi odi ama no e ma no kwan ma wo tumi de saa ne ma no badwem hanu ma e kire se wo da soronko kura anunti bini bibia ameka se sabe adehye santeman kana man obia wabayi ase a odnani hwade wo hwe na wo ha odna so hwade yi a wo hu tetehene wo hu no hia tumi kura no wo hu hina asabia de ebai amane ye fata biara oye na da edi so nko tese tete wudi mensa se be ma chibogo dia wanya ni dina bodini kwa se berma kwa unya drin berma no bra se bi yura wo chichirisa e kasisirisa na oze na fomu ye kan wo kasa asisu dia ne kese Yesu Kristo otoso bi no no ne sanse hine ani kumo hine ma wo hine yes yo be wuje Matias na minu mi no se situe na hwese de wasi ayi ni se masi ayi nyina sabi ya onka fo ho a wo he na sabi ote de yes sabi ote de papa yes de be de ise o say am bofo wu ansa a hwe na hwe so hwe ni ana wu nu mu odu on etinka ka na so wu man ni ana kwamna sante na kwamna wo no mu kwamna ngu a mimi ngu etinka ona so wu so be ko mo hin eye we dia ne je se ejire tumi ya sabi kase yewura de mano na fa so firi on mo be ma chibugo dia pa su semni o hin bi o tre ko mo wu akonya so biara e fere barima be ma di ni gina me se ma wo yeye ma sentiment tumi sigina edi be ma ko hin so oba ke na manie na brafo ni hinkwa amane a wo mo ye ene sabi amane o di badwem hanuma abanza ko isi bi abane no ne baka san bi awa na so to mofo ehu na nanom e bedwam ye tu ye kra no ye wura dia ma no kuma wu sani ahene nana
Dako Echampon. Nana Yellow Nana Obe Dako Echampon. Ode Akasamuno Eda.ye. Usama some Korea. Yes, it was very much more in the Chiami. Who be able to now, and then so or being dark when champion, who you dark enough for being a champion, just the open dark not ready. And come this year, every media bomb home bank. You didn't know you back on airtone. Just come on. Nana Obe Dako Echampon, Nana Dasipi, without seeing Obase na Obekaya Hua, na Etimu. Sabre 247 SC, Efina Pakanu. Na wodia sapa pa bia nsan kobi hu asana no osa no o mampanya be de che Dr. Mamudu Bawumia nso abedu sisia baba bedru entino otufo di asana gina mu osi fom ni nyina sala di okra pomponso na gine tata wow kese pomponso na gine tata mo lupre no mra fom kakra lupre no mra fom kakra na ehu ni ye ba me lupre driver ko lupre no mra fom kakra what did you kata alupre nani na me fi sa pa kan no mu kwa we see ye nyina we see ye dada no we dey gina mu wo fom so bi wo no na dwen se na na tia pa kan mu kwa no we see fom no we nine no amoyo sampa ono ne amamre no wow ono eni amamre no nse adoa no omusa no obia ne de okay na yei ene osa no chichira wo de abɔ ne bo wo ko fi ko yesa bia wo so be hye ofia papa nana abrafo na de be ye da se no na oba je se ho ni asase wura si do tumfo na wo sa lo sa ku gba gudi fa dia be se bo wow no no why nana no mo chi wa huntimi nka se obi a ensa no wanom na ona no ma ti wo fie era ba ebi be fa tiro ba abande de egejire be na wa wo se wi ase na da bi bere bo se de e ka no roba kwase e so na sire otufo ani asi abra wo sei minim se ne ntoma ya ye hyeda efira ni yie pa ansa no pie na na sei entoma no emu ngogo ono akasa onu be fra papa se ansa na obedi akunwa ne ma be do no a ye kirew kasa mu nyina se no kasa be tie pegya so kasa se ne sa we ni se nyina ya ade a se bi na na mo kirew ani ade entuma fra se bi nyobi ne fra ntoma ma no ono akasa the swam ntoma eguso wo ne mede kasa mamre no onim o medi akunwa nya akro no se bi we de chie no onim mamre no ede ti no entuma fra de o ye ho ade papa ade ba kwa mehu ni se ena no fiada a ye hye dwumadi ase na nan makomfo komye no entuma kenta ofrae no ne efufuo fa bi ena mefa ne se yakade damu to beka se entuma fufuo ena na ofra enro akosie yakoside kosere tuntum na koside tuntum no wode entuma tuntum ne baaye ena nei wofra kobene de na ekire eye se ebura yi a yede kuntunkunu ena ebura yi we yakwa da pona eye da no eye no pompo so pa ni ne eye na kasa pompo so ene ne so so ofura kobren na obo enkrawo abotire o so abotire bon so ye kobren no abi e friend enkrawo so etino ege se any brida ene ne eti dia ka nyina eti etire ne ye amani eyi da no ene da ofura ko ne fa ho a o mfra kobren ne bi dabi ofra kobren bio ene nda pona ya ofra kobren ege sampo fo je se nka o sha kobren okay me matcha watcha na unim se uhwe muso a wow woni a edidi mo won so no dodo na afra tuntum makoma bi so ne fra kobren ade ntia se enene na pon na se de wo kan a e wo se otumfo no ade hye wo fie ha no so bom na de ato mani dam ka se be emperfosi twetwe o de sina beti eti no hura akobren fo na wo mu na eye ade hye no de fra kobren bom na je se bibia ekoso ha bia wo ni nkire mu ese ate abisa so
ɛne agorɔ no obi nim obi kyerɛ nti kyerɛ wadwene a na ne ebisa Adom TV ɛna gugu so a wɔhwɛ ɔhema ayi kɛseɛ na abɛhwɛ adwoaba kahuro ɛnam bɔne dina bɛkɔ mu aduana bɛkɔ fi asante na nananom afra wɔn ntoma papa bi no ɔde asosɔ ne ho ɛde space yɛsi n'ani sɛ akwala wɔdi bronya kyerɛ sɛ ɛnoa bi ɛna ɛde abɔrɔbotia ne nkra wɔ no ɛfra nkasa nana sɛ yɛ sɛ wasɛm wɔ anaka sɛ broni ɛwɔ ntadeɛ ntadeɛ broni ɔno ana ɛyɛ ɔso asɛm sɛ amrɔfo wɔ tuo nti wasɛm wɔ anaa bɛka sɛ ɔtumfoɔ ntoma ɛfɛ ntoma yɛ hwan deɛ adehyɛ ne ba nti wɔn mu ɛbɛ nyinaa yɛ adehyɛ adehyɛ no ɔmo na kɔkyea sɛ mɛma wo fie wɔn kasa nti wɔn mu edi mu yi dabi no bia akonnwa bɛtumi ato baako bi wɔn mu edi mu yi nti ɛhwɛ wɔn anim yie wɔn hwɛ wɔn anim yie na akyi bi no akonnwa no kɔtɔ baako na so a ɔkasa yi ebi yɛ nkɔkora nti mɛhwɛ na mɛyi nkɔkora no baako ama nana yɛ abrɛfo na Kwame Tua ɛhwɛ yi baako ama Kwame Tua na asɛ ɔho mame na wadi ma amanfo hu sɛ ɔna akasa yi kɔ wɔwɔ ni afi ɔho yɛnnua bɛma Kofi Asante ɛna ɛpɛ sɛ ɛka bi Kofi kasa na asɛ neɛ yɛmfa nto dwa nka deɛ na ɛyɛ Nana Brinya aka no wɔn a wɔhyɛ ofra kɔkɔɔ no nso ɔbɛhwɛ na ebinom de ɛyɛ abam anaasɛ saa ahaban no nyanya egu ɔmo kurom wɔn no bi ɛyɛ nnua ɛyɛ n'ahema ne nuanom ebi nso nti adehyeɛ pɛ ɛbɛn akonnwa no ɔmo na fira saa ntoma kɔkɔɔ no nti sɛ wobɛhu obi sei no wɔhyɛ saa ida sɛ n'ahema ne nuanom anaasɛ adehyeɛ a ɔmo ɛwɔ akonnwa no ho nko a ɛna bɛn nti yɛnim wo wokɔfa bi hyɛ na wonyɛ dehyeɛ a yɛbɛhu ama ɔmo ahu sɛ no ba obi wɔ hɔ a ɔnyɛ dehyeɛ but wobɛhɛ no wakɔ akɔfa bi agu ne kɔn mu yɛbɛhu sɛ wonyɛ dehyeɛ but nansa adeɛ baako a yɛma Asantema nso nte asɛ sisi a Ghana nyinaa wɔ Kumase for bɛɛ 2 weeks edi anim deɛ consistently Asantema aba Kumase ano no wohwɛ deɛ ɛkɔ so a ɛnɛ ɔmampanin ɛne na bɛdi akyire chief of staff wɔn nyinaa wɔ ha ɛbɛto mu akɔkɔdu sɛdeɛ ɛyi Nana Brinya aka no ɛnɛ ɛyɛ ɛdwoɔ a kyɛ sɛ ɛdwoɔ da dwumadie ne kepɔmpɔnsoɔ no gyina ɛna yɛwada ɛna ɛbɛyɛ yie na nkasa no nti yɛwada wie a deɛ ɛbɛka no ɛbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ wonim sɛ na wɔtwe wei twa mu nso a na MPP amanyɔkuo nso ɛbɛyɛ wɔ extraordinary congress ɛwɔ Asantema ntamu enti buronya yi deɛ consistently Asantema ntamu ha no very much Farmers Day ɛkɔ so a kyɛ sɛ na memeda yi etwa mu enti wohwɛ bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa edi anim no ɛkame akɔyɛ sɛ Asantema mu ha no nneɛma nyinaa akɔ so badeɛ ɛyɛ ama nneɛma ato si kakra ne sɛ edwadie ɛkɔ so wɔ fie ha but wohwɛ n'abɔnten so ɛnɛ sɛ Mazi wofa the Central Business District adum ɛna mpɔtam nyinaa obiara nhyɛ dɛ mi store ɔkyena ne yɛhwɛ anim sɛ ɔmbɛtumi bi na nkɔhene yɛ ɛsɛ nka ɔbɛ wie a ofiri ɛyɛ kurom wie pampa so a nka amanfo bɛtumi bi but saa bere nɔmmiɛnsa wobie store na ade kaa kora fa he kɔ akɔwura he yɛmfa no sɛ nnadwoɔ deɛ ɛnyɛ adeɛ a obiara tumi ayɛ dɛ akɔ baabi ɛkyee bene ukuada yawada na ayie na nkasa nkyɛnsa abɔdeɛ ne adeade no yawada na bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ so obi wɔ sika bi ne adeade ɔde gya aberewa gya akwan na ɔde egya nti na asɛn woba ɛha na wohwɛ ne yɛakɔ so a indeed yɛmu bi esua bibi soronko na me ne wɔ hene bi kasa ɔse wohwɛ ɛyɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ saa batakɛrekɛse a wahyɛ a ɔne ne Asantehene a I think sɛ wahyɛ no twice yɛsi 1999 wɔhyɛ baako na abere watia nso mu yi a wahyɛ nti akɔakɔyɛ sɛ nyame ahyira no ɛsɛ nso wato abese no nneɛma bebree na aka afra because yɛhyɛ no baako pɛ yɛde wosi so a na wohyɛ na ebi a yɛnna ebirikyie bi bɔ Asante a na wahyɛ since 1999 ɛna wahyɛ de bie mu yɛbɔ mpa yɛ sɛ ɔnhyɛ bie mu ansa na ebi a deɛ ebesi ayɛ dɛ
esi but back wo se bi ma se bridge bi mu se eno se enye ya ye bompa ye so se disease anso betima he dey esi bi wi ti enya de a asante hini bi aba atade no wa se ni mienu sa se de body kan aka no ti enne wo hwe ni padom aba wona me no ma di nkomo nyina no obi aba wo besua bibi sonko e wo ha de ko oye dotilie na sa wo ba ha oye se de na organization ni city I think said there's been an improvement wo hwe se de yesi according of anyem ya bebre obi abenya kwa ewura ene ne ma hodo a indeed ekwa animu ye mu bi ni atena kuma ase ache ni enim kura se saa ekwo na eda etire ha no se ebre bi du a yekom aye kokko yekoto atene ache se yetu otuo atene no ache se eno no enti eyade a ama yesua ne ma pii na wona ya chiro book kweda wa na yehwe na ende no ye de ani ayeden ahu na ekire se wo asante ni a amamre ni amane no eya na free na yesua ne ma ebeboa e ma desuafo e na wan go school wa ba ha no one thing e na osu ohu history ye asante culture na nkasa no we enye se obi na e ka kire wo wan kasa wo de wani ayeden ahu na mi bisa wo sa wo hwe tepaman hene ba na ye konfo ono nko achi ye eye fufuo bidiri sana na brenya ebi a wadi kan akire enra ye chechire mu a good ade a ye mu bebre wo so obo a ye be wo no na ade fufuo ni trinwi no na fufuo eda ha ye be huni enim se ebi adwunu bi keke na aba a wo de esi a wapampa mu apa akwakwaye wabodi sei wono nso de ere se ba we de obehe na okasa che o battery ni yewu eti meko na na so na eti wudi nana yento aso na yenko semfu from na aba battery ni yewu nana asemba ko a na me pese me bisa wo hwe mu a ema no nso dancing cry no ebi de esoro kokko ebi so de esoro tuntum ena kokko ne hyase eno nso ni ane de esoro tuntum na se kokko no onka busia no but dancing can de twa kokko no busoro na tuntum ofo obi ane de esoro no nko na efom ko bia no is onka busia no but akodi ena okwachi afa hwe ene edomo a abafie ya enipa ni bi so kura ho no ma fei ene omo ba anu nye hyedodo ebe ne dey o se bebe sanyama we no obo ohun bi da ene kura se obi ye ba na president kofo e woni pie mo ohun se ohun president na ni pedu adaka na o de ohun no sa no bo santen kwa kasa no o fe ne hunda ena amane ne ne ma sie no ne president bi ansi edi weni de dikaya ono ohun de eti eye na hwo a e na ho se pe se ne president ohun se be santen me wo e bodwa ye na yi dinani aje obi aba bi ajo ye bia ka kire ne ba minim se agoro bebre ena aba womo aguru kete womo aguru adoa ye hyeda wo ebi soronko a ye bomo otumfo e wo dwabo bi ati se yase ana on se eniaman bebe agoro ni ade a wo ka no otumfo agoro bebe no a wa ni nyam bia ni dia otumfo wo fonton from ehine wo ho o wa pele hine wo ho wo kete hine ena wo adoa hine so ti o mu nyina no ta agoro no ni dia ti do pe bia no otumfo ma ye be kuruma no ne se ase ye wo bibia hene wo ho bibia hine menti atupa hene atupa hene ya wale ko twa eze ade den ye isa nana no mo amia o mani obi atupa hene ade we ti de wada ya mo robot ana ko nwa we dia se no sisire o nyanka ope obi atupa hene de beso tu for se o for tu for atupa hene Adum TV Kofi ababaje ansa na abeto aso kakai betes won asem kakra che kakai betes de Jese one atupa atupa ene ebe ma kakai betes na ya hwese de besi afa ma
mpanimfoɔ atena ase na aka sɛ amammerɛ aka bɛtoa so a menim berɛ tenten a bɛtena mobɛtumi akyerɛ otufoɔ ɛna ɔpagya ne mu bɛ nonum nonum nti ɛnɛ ɛnyɛ nwanwa wo sɛ ɛnɛ so wabrɛ ɛnɛ osi mu ntɛm ahomakye ɛnura ɔmampani ama ɛnura ɔmampani ama ha ɛnura ɔmampani dadaafoɔ ɛne baeɛ okay that means na yɛ sɛ ɔno ba ɛnura na ɛnɛ wasan aba ɔno no apagyafie no wɔfiri nti no ɔmo so no ɔmo som ɛwɔ fie ha dendendenden nti na kofi ka mehu sɛ na yɛhim catholicfoɔ ayi bi deɛ asɛ yɛhye ɛyi no ɛne yɛ dɛn sɛ ɛhyɛ yɛde nneɛma afra na ɛpam sunsum bɔne nti yɛde pam ɛnti ɔtufo no kasa ka ɔgye na ɔde afa no ho saa atwa ahyia na ɔde ama wɔ wei sɛ obi wɔ ha na biribi hyɛ n'ani ase wo nso ɔno a wo nso ɔde afa kyerɛ hɔ ɔkɔ koraa na abrafoɔ asɛ tete na ɔmo ho ehu kyɛn nɛ abrafoɔ tete abrafoɔ no ɛnɛ sɛ abrafoɔ yi yɛkɔɔ fam hɔ na wɔn pam nipa ni bi na me sɛ hɛ wɔn ntwɛn wɔ hɔ ɛnɛ democracy nti tete no anka wobɛtumi akɔfa abrafoɔ tete no anka obi ahu brɛ nea na ɔdwane because ɔmo dwumadie no sɛbe ɛsum mu adwuma ɛnɛ na sɛbe nneɛma aba fam ama amammerɛ na nam atete soɔ na kakane a biribi asisie no wokora woba fie ha wodwadwane san sɛ wo nana aka sɛ hwɛ mpo na wokɔhyia abrafoɔ because katoɔ no wohyia abrafoɔ a sɛbe yɛbɛbu sa wo ntɔne a wobɔ woanya ntɔ papa bi ama a asomato so na kyerɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa o ɛnya asɛm ketewa na kofi abrafoɔ asɛm a na wokɛn na kɔkɔɔ na ɛfɛ paa o ɛni wo sɛ ɛdɛm mahu kɔbene ɛne ɛde aburokyerɛfoɔ di bani adeɛ ɛni sɔ kama sotumfoɔ deɛ yi ɛda nso sɛ ɛka kɔbene a kɔbene paa na ɛde aduro ne ahyɛ ɛna wofira no akeka awedi mu wɔdi kakra no hyɛ wo no akam ɛne ɛfɛ no kɔbene paa na de buroni deɛ ɛfɛ no kɔbene paa no hyɛ a wo sɛ woawedi mu kakekam yɛ sɛ ɔni abere ɔsɛ tete ɔkɔfi sɛ ɛyɛ ba a kontonkuro no kora na mofira yɛ kontonkuro afɛ o ɛdeɛ ani aburu no buru yɛ mɔtutu ntokoro yɛ sɛ ɔni abere kasa yɛ sɛ wofira kontonkuri ebi wa na emu ntutu kakra ebu akasa ahote sɛ twɛm wɔ emu kura ne ade ɔso ne fira no yɛ sɛ ani abere ɛnɛ deɛ ɔhyehyɛ saa yɛbɛyɛ o kofi woyɛ ho ayɛ no kwa ɛyɛ nana mama mmerɛ went to a shoes what was that yes let's just say we mu asabre abrempon no ene adehye se de na wo ka no omakɔkyia awie etimigiri se bre ni akyire kra no ɔmamu mpanimfoɔ atitiri aba se Ghana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo ɔne na bedi akyire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Mampenda John Ejekum Kufuor ɛne mpanimfoɔ nkaeɛ santimantam mu soafoɔ ne asoafoɔ mpanimfoɔ aba no ɛnkyɛ wɔn so ebepagya wɔn mu na Sabi nso te soro hɔ bi Stephen Asamoah Boateng yɛ mpanimfoɔ bebree wɔ hɔ nom a ɛnɛ wɔn aba na adeɛ baako a Kofi ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛbɔ ho aba so paa yɛ ahobanbɔ nsɛm security very tight polisifoɔ asogyafoɔ fire service foɔ immigration foɔ te sɛ ɔmo ayɛ adwuma papapapapapa ɔmo nim a kɛbɛɛ den polisifoɔ no koraa no wɔn wɔ exams bi a ɛsɛ nkɔmɔ kɔyɛ wɔn yɛ pɛ promotion na yie nti wɔn atu ahyɛ ebi sɛ nipa numbers a na wɔn kɔ akɔyɛ exams no wɔn dɔɔso paa a na ma yie ho ntotoyɛ ne bambɔ nti no wɔn atu ahyɛ sɛ bɛyɛ a wɔn bɛnya enough men ɛtumi ɛde abɔ ban ɛna nanso obi ankɔ school ɛna ma mɛka sɛ National Sanitation Day ne policies ni bi wɔ hɔ a yɛmfa ma nananom ɛndeɛ no korɛ policies ni bi wɔ hɔ a yɛmfa ma amamuo no ankasa kora ɛfa baabi wɔ no sɛ mɔ obiara nkɔ sukuu ɛno ano no obiara nkɔ sukuu ɛkyerɛ wo tumi a yɛ nananom ɛwɔ yɛ nananom wɔ tumi hwɛ sɛdeɛ otumfoɔ wasi atena sɛ nana sɛ otumfoɔ ɔsɛ ahemfie da bi a ɔtena ase a ɔhene watena ase amna yɛ fɛ ɛkyɛn daa ɛkyɛn so ɔtena ase a ɛbɛka sɛ kyɛn bra so ɔne da bi ɔtena ase a ɛfɛ so ɔsi atena ase no so bie ne nan mu
na ntoma no egu na so kakra na nesisi sa akonkoma no so sɛ deɛ wɔsi afra ne ntoma no asɛ ntoma no ya nwono na wɔbɛwura ntoma no sa pepepepe am sɛ ntoma fra no ɛkyerɛ no tonu fra kasa tonu fra ankasa ɛna ɔhyɛ mu na na bɛti kakra ɛda hɔ nana fa yɛwura ntoma no a yɛde afa ne matiri so no ɛho nkyerɛ mu yie obi wɔ no afei ɛna wɔde ato a obi wɔ afei no ho otumfoɔ sɛ yɛde ntoma ayɛ otumfoɔ ho ɛkyerɛ sɛ ansa na yɛde ntoma bɔ kyerɛ sɛ wowɔ ani bere mu ɛtam de kaka tetewa no ka wura ayi ase a yɛso bɛrima bi awu ɔbaa bi yɛ kuna anaa bɛrima yɛ kuna saa deɛ na kyerɛw ɛma hu ayipɔni deɛ yɛ no si ne nan soɔ abusapani anaa deɛ na yie no no bo sɛ yɛtwa ntoma ɛbɔ kora ma de twa no moma so saa yɛtwa na bɛtia yɛtwa no kɔn mu ɛno ma ɔhu sɛ ɔno ne nipa a ɛyɛ no ɛgyina no so ɛ sɛ wɔne ayipɔni yɛ asɛbe sɔn ɛnani abere ɛti sɛbe yɛabɔ no ntoma saa bere mpanimfoɔ no ahyɛ aseɛ ɛkɔ akɔkyea otumfoɔ na ɛyɛ a na ɛyɛ ahohoɔho a ɛnika mehu obi a wakɔ akɔkyea otumfoɔ sɛ tutu a yɛtwa foto ɛde akɔma na wanyɛ ɛnde yɛtwa wo sɛ obi wɔ no ɔkɔ baabi wotwa foto na de kɔma na akɔ a wo se mankasɛ twa ɛso otumfoɔ nkyeɛ yi wonya kɔkyea no a picture ne ɛnya de baeɛ wohu yɛ a ɛna obiara so ɔne otumfoɔ twa foto biara no dabi wei no ɔde baeɛ ɔwɔ dan a ɔsɛ horo ne kɛse ɔno a wahoro ɛde ato ahwehwɛ mu a ɛbɔ ne dɛm nana ɛkyerɛ sɛ obi da biara sɛ wonya kwa na ɔkɔ na yɛtwa wa sɛ ɔma no bɛkyerɛ sɛ dabi yɛbɔ odwa bi kɔɛ no mu yɛ asate ne akyi a no ɛyɛ achievement ayɛ animonyam kɛseɛ ama wo sɛ wɔtumi akyi otumfoɔ nsɛm ɛnya foto ɛdeɛ nti na ɛden paa sɛ wobɛnya akwanya kora akɔ akɔkɔkyerɛ otumfoɔ nsɛm ka yɛ nyinaa yɛ nana nti nka ɛyɛ yɛ na nka yɛ nyinaa akɔkyerɛ ne bi kofi yɛma kwae deɛ ne sɛ bɛka ne nsa na bakɔ bɛpan yɛma kwae ɛyɛ nipadɔm bi na nipa bi a ɛsu sɛ ɔmo na ɛwɔ kwae sɛ ɔmkɔkyea no sɛm ɔmo na ɛwɔ sɛ yɛ sɛ yɛma kwae ma nipa bi a sɛ ɔmkɔkyea otumfoɔ da bi ɛma ma kwae saa asɛm a wokan na atwem adwen aba kane kofi nyahemfiri nya siri kyea ne nsɛm yɛwɔ bi wɔ nom a ɔwɔ ne kurom a ɔhene akyɛ sɛ ɔka obi nka bi ɔbɛdɔ yɛma no kwama ne nkɔkyɛ odurɛ no mu a no ɔworɔ no bɔbɔ no wobɛtumi abobɔ bi din bɛserɛ ayɛ kɔ aho wopɛ sɛ ahemfo no bi ne wobɛyɛ aka hɔ ɔsɛ no sɛ ɔhene bi baa ɛbɛyɛ na ɔnyɛ hene ɔyɛ dukuro bɛtena ɛnhyira nim na ɔtea yɛ sɛ ɔyɛ hene baabra wosuae kyerɛ sante hene bere buɔ bi ɔhene bi a wosuae kyerɛ sante hene no yɛfrɛ dukuro woyɛ dukuro woma sante hene anim nti wowerɛ ba ahemfi a na wodi n'akyiri ɛti ɛno a na ɔtea wɔyɛ hene nso na ɔnyɛ hene ɔyɛ dukuro ɛdi kuro wurawura mu basɛ ɔmɔ yɛ ahemfode a gye sɛ yɛyɛ checks no nti wohunu sɛ still amammerɛ no gu so na wei woyɛ student a na ɛsɛ wotena ho na cultural studies bia ne wɔakyerɛ wei yɛamammerɛ no a ɛna ɛgu soɔ no na na atena apakan mu ɛnɛ ɛfiri anɔpa no a afei ɛna wabɛtena ase yɛdi ne kan no deɛ na akyɛ sɛ batakari kɛseɛ ɛna wɔhyɛeɛ ɛde fa kurom atoto adeɛ baako ɛma ne yɛ wɔn sɛ ɛnyɛ sɛ bi a nipa ɛwɔ Kumasi ha nko a na aba bɛgu fidua mu anaa manhyia ha sɛ ɔmba bɛhwɛ amammerɛ ne amane ɛkɔ so ɔmo atu kwan firi amanɔne ba mehyia wɔn ɔmo a ɛfiri Framanta mu ɔmo ɛfiri Nkran ɔmo ɛfiri Cape Coast takorade nom ne adeɛ aba bɛduru ha no ɛnyɛ asɛm ketewa mene ebi mu di nkɔmɔ a wei a ɔsɛ mefiri Hamburg na ɛbaeɛ wei a mefiri US na ɛbaeɛ kyɛ sɛ wo sɛ wotu kwan a amanɔne wɔ mu wɔ Asanteman ekuo wɔhene a wɔwɔ hɔ Asanteman hene ɛwɔ ha Asante wɔn mu nyinaa aba wɔn mu nyinaa ebi ba bɛduru yɛ koraa ansa na yɛ team no koraa ɛreba eti no ɛno kyerɛ wɔ amammerɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ Ghana nko a ɛkyerɛ ɛkɔ eti nipa ɛwɔ ha yi wɔn mu efiri mmeammea ahodoɔ pii mehwɛ anim sɛ mehu otumfoɔ Beka hene so anim no ɛgɔ so hene ɛgɔ so man ebi sɛ ɔno ɔbaeɛ a wɔde nsafuo ba yakɔ akɔgye bi abɛhwɛ sɛ deɛ siti ɛsɛfoɔ no deɛ ɔde bɛwa manhyia adeɛ na ɛyɛ otumfoɔ deɛ
ɛno no ɔmfa nworo mɛdam ase Debbie menyini sɛ saa sɛfo yi bɛnya bia no na mepɛne da ɛyɛ ahwɛ san sɛ sɛfo yi yɛ no ɛno bia nyɛ deɛ ɛmu ɔdɛ paa na baako na ɛnyɛ dɛ na ɔm sɛ ɛno no yɛka ne sɛ mu ɔden no so na anom kakra bia no sɛne ɛwɔ dɔka so wɔ hɔ dɔka no yɛde ati ne wɔdua so no but abɛ no ankasa no ntunkum no yɛ fresh one foforɔ no aba na yɛ dɛdɛdɛdɛ no ɛno yɛ correct paa ɛno no but ɛno ɛfa wa wohu yɛka nsa asɛm deɛ na yɛka amanfoɔ sɛ kakai bites yɛde Ghana hahama ɛne China hahama ɛna aka bom ayɛ kakai bites dwumadie titiri biara yɛyɛ biara dwumadie titiri biara yɛyɛ biara ɛne abatoɔ n'ano a yɛatu yi na yɛmfa n'asɛ so ma mɛsiasie du ɛnɛ adawasa de aduane bia bɛ na yere nkyɛnse na ewu na yere na ba yɛ saa no na yere mɛsiasie du asan ka ne ho bi yakobɔ nsira no papa ɛno akranteɛ nam na gyeman ɛyɛ dwansa hene mboa dwansa hene yere mɛsiasie du na gyeman yakobɔ nsira na mɛsi so yakobɔ nsira yie papa ɛwɔ yɛ ba enipa dɔm ebinom yɛ mkɔm ɛnya asɛm ketewa akyɛ sɛ ɛna power chapel a sɔfo kusi boaten ɛda no Victor kusi boaten na Kings drinking mineral water wɔn nso ekura mu dendenden wɔn a ɛna yɛ kakai bites no eti nya asɛm ketewa Kofi abafo sabre yɛ hwɛ ni mu sɛ mpanimfoɔ owura hakuma na osu adwuma ɛnura no wɔ ha osi adan ɛnɛ so asaba owura franka jekum ɔkasa de mama mpanya da akɔfɔ so wɔ hɔ afei Stephen Asamoah Boateng ɛna Dr. Henry Latte ɔna ti akyi hɔ no Latte ba no na te Mustafa Hamid akyi information minister akyi no na yɛ maame bɛ na ti hɔ yi menhyɛ da ɛnhu ni yie papa eti mpanimfoɔ no nkyɛ nkra ne sɛ nkyɛ bia mbɛkɔ na ɔkɔ akɔkyia duru sɛ ya na yɛ sɛ unsa akonnwa bi da hɔ pɛ ne yɛhwɛ anim sɛ panin bi ɛba bɛtena so Deputy Minister for Business Development Minister nankasa no Minister for Business Development Hawa Kumsen Honorable Hawa Kumsen no ɔno yɛ a special Nana Gyeman Nana bra Jansa ne Nana Gyeman ɔno na ɛbɔ ne yere mɛsiasie du akɔ nhoma sɛ ɔnhwɛ yɛn na ɔmpɛ biribi ɛma yɛni Nana Gyeman ahwɛ yɛn efiri bra yɛ dɔte yie ɛnɛ nso yɛ ba yɛ so asa ka ne ho akyerɛ sɛ ekurom ahemfo nyinaa te sɛ Nana Gyeman a aka adwuma yɛ mmerɛ kete Nana yɛ mo akɔ aba Meje uso medesie no. Na wapo mu ye de. Oduma nkomada ruma no mpa ibo nti kakaka. Abre ne abre. Abre de wom ana adomfo ye ne ahwefo nyina asem e ka kyerɛ nse Nyankopɔn onhyira wo. Onhyira mo so. Na onhyira wo yere so. Meda wase. Na sɛ de wo yere nsa no ɔdɛ na wo hwe ye nkwan ahwe abomu na tese ɛboro adwene nti ase so Nyankopɔn onhyira wo pa. Onhyira mo so sɛ adwuma no yɛ adwuma amaye bi da. Me wɔ Holland na me yɛ cameraman wɔ Sankofa television nti sɛ me hu ma na sɛ me nua prɛko pɛ ne mo sɛ Ghana bibia bɛkɔ so na bɛkɔ yi a sɛ be madaro ma munni mu bia ɛnyɛ yie nti sɛ mo de obi brɛ mo ho a na ɔnto mu kura ye bɛka cha dɔfo nyina ne sɛ wo media fo a ɔmo fa ibu a ɛsɛ ɛfata ɛmfa ma wo mu na ɛnyɛ wo mu anki ni baabi na aduane no so ɛnyɛ ho ani o ayɛ ne ka no nɔso dodo sɛ wo yɛ adeɛ de sɛ wo yi wo yam na ɛyɛ sɛ wo nim sɛ wo yɛ adeɛ de a na wo yi wo yam no why ne ye ne unim sɛ oyire nkwanti ebenya na nkada bia ye wɔ ha ne wɔ ha da bia ne mo buy from na ma baba dinto na ye de ye ko bi na yɛ da wase bi enim sɛ oni adaji ntu bɛkɔ akɔtɔ adwuma mate me so me da wase ti kunsu ne Nana Gyeman ɛna wote sɛ ne di nkɔmɔ no sabre de ɔhwɛ me nsani fa so a de ɔte agya ne nsani fa so yɛ Ejako Abrante ne brɔfo din de Alex Edu Kofi aka Bedam Bema me ho ofe na medina de.
ja na o me yan kanfo there be say one fan so we twa so dama ne ho ofe na me di na de eja ko mom ne ho ofe eja ko onye na eja ko there be etu hu ne say why you sana eja abrewa ni nkran na so e be ka o de ne say e be ka ja akokora ni kumasi eja na boko de mini aboko ade ba ko a e ma me bu pa ene amamre ni amane a wontoto na se me kai se dotie wo bae na wa man no se mranti wane na machire rof na bo ntumam e ba besere kwachia otumfo chiachia mpanifo ne ade ene nso wasa baby maja minia no kre samne di asante ani abre Ghana nyina ani abre na ye nyina yenim ote kokoso otumfo se tu abibio sebe ye nyame a obo ne soro obo na sase efiri mu a nintini yete baabie ewo aye asante memu ha na se ade kesiesi ato asante ma keme pani ebese kochia asante hene sisi owura Ambrose Derry a ono eye interior minister enso akwakochia no sese owura akoto osaya akoto ena ono so echia otumfo no ena minister for monitoring and evaluation enti abamu mpanimfo no guso a womo echia otumfo sabre de chief of staff ma me frema osay opare ena wochia otumfo na ese kroma mpanimfo ena echia otumfo ema ne dak na sanse ade ato de no eden mpanimfo so se ade ato wani a enya wankasa ena wuyi chief of staff aban akra chifo nyina wono ena eda womo anhwe womo edwumadie sabre yi de woba no eye omapani abedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena wakoto otumfo animu no eye nmonyam sekese epanimfo ena edi ahia no ono nso ama otumfo kafra ene yakọ Dr. Bawumia atia otumfo awie yenhwe de odiso a ono nso ebe yenhwe nipa odiso a woba na chese ene enya asem keto akra se maame hawa kumsen na aba so afọ owo mapanya so ehwe special initiatives eso ono na betia eye otumfo no epanifo no eguso a wo mo chia otumfo enye wo nyina ene ebetimi abo omudin eso se de wo hu no ewo okasa mfoni ne so no Adom TV ena kaka ebete sadaroma ya bepie manhia fikasiem a yede sa asumi ede ema mpanifo no echia obu a wochia tunso henkase ne no wonkomotwetwe tia no wabɔ ne batiri ayabrafie ne ni nkobo obu ohwim wokɔbatamu a sasem mafie a wo mae eya ko abrante minia na mibisa edien ena ehye wunkure kanwo sabire bia twebe mpanimfo anti wano kasa kora kyerɛ sampa ya tetewo na onim de minia na de na make kan say empo se ye humi eye yase menya asem ekyire menya asem mpanimfo be fra mfi se ifra santimem mensia enime ifra santimem ana yesum yewura otumfo ose tu abebio eti aba ne se ya de mi ye bia no me nana osoma me ye be fa me ekotena ne nchen woni mpaso oni mi di nkomo ya santimem na bia se wa ko bia pem no fa wuni agro fa mi ni agro pem agro papa o she mi nkuna bebre nyina na ka me se ba bia se be ye twa me du ya hye no esese me ma me na ye ntientia wa ha me kokora ese me ba na me ba be sum yewura soso eti ba ma ba de ye ni na abre ye ba na aba be jam yewura otumfo setetu abebi meta te wo nkasa especially say wo ye interviews ni ade a wo sini twam nyina no wo ta gina so bare se de be beka wo insist say amamre ni amane a wo mem no de wo hwe ma ne nsei wo hwe me ntontwene da aha e na bibia besua no ai minia on say me kase yesusu ano amakom ya na nakosan yi adoma wanya ne ba bi ko na se eba se yesusu ano se wo anko suku na beba konante basabasa dia ene ebena da bia no de Ibrahim fie ne be samu 19 afom ne ye kampanyin nsem no na wo su tie bi ana menhia nyimfie ka to se wo anko suku a wo de Ibrahim wo de se wo anko no a wo be nante basabasa ne de Ibrahim ne besua se wo anya suku nyansa fie nyansa no wo benya de tie ne se sabi
ya wo ba wiase a se be udi kan no mo ma me no fo ansa na abefa broni ngoma enti se wa nya fie nyansa no dodo no a na fa school dia no nko a to da bia e na enfie aduasa mienu enfie aduoso wo be we na ye de obi ko gina mra no fi se ofisa pen no nko a na se ode bobra nanso sebe misra mi kan se efie dia ni wo mu a ko se wo kodi jurum bia na wo ko ye boni bia beka se daati o na je se watwe asan na waye ne kakra eti fie nyansa ne de mi ma nye sukuu de mi se fie de na bɔ me bo se de be ya so abo amo asa ho nkwan papa bi ma nantimu ye papa afutu obi wo a wo de be ma maburo no titiri wo dwumadi a ɛkɔ so ehu obu ano na machire no ɔbɔ ne hwene ɛna na watwe mienu ɛna ye de nko ne ho de afutu na ade ma sa nipa amesre mlante ne maba wa se eduru sei na ba bia na wa hya ase adane ho na amane ne amamre susu wasua bi no wasua ompanyin se efie bia panyin wom na ya bembem panyinfo na oma kyerɛkyerɛ na ye de aboye bra me no minya bi etimitu bata mfie aduasa miensa betena nkran no manya basabasa mihunu sɛ mifiri baabi na bae maba batadie na mesa akominchi ɛne sɛ yɛde ne namu ɛnɛ ya ba beduru sei eti yɛsrɛ nyame sɛ mlantia ne mabawa no ɛnɛ deɛ no a ɛdɔɔso no ɛbɛm ya yira yekurom sɛbe ya bentia ɛba saa so ɛbɛyira odwa baase eti mum yɛnsua mpanyinfo ne yɛnsua amane ne amane ne ndi wɔn anamu akyi de ba ne saa de a ɛbɛboa ɛgya yɛbɛda wase ɛnim sɛ afei no aba wokɔ kyerɛ wo henkɛsie nti bɛgya wo na wokyerɛ wie a ɛkɔmmɔ no yɛbɛsa atoa so ɛgya ko aberanteɛ aka Bedam wɔne Ichankota ne nam na yɛbɛba akyire ne aba bɛtoa nkɔmmɔ no so saa berɛ deɛ yɛkɔ back to the studios ɛwɔ Adom TV wɔ Nkran na yɛba a wonim sɛ aha yi ɛna deɛ ɛkɔ so ɔhema yi kɛseɛ no nyinaa no wo nsa ɛbɛka na na sɛ mmɔpɔgyenie Kofi Adoma Nwanwani wɔ ha na yɛ aberefo afei Adwoa Nhyira ɛne yɛnnuaba akɔso adan mu no nkum na na berɛnya ɛna yɛnnua bɛma Kofi Gyima Ankoa na production team no ɛyɛ solid papa bi yɛnkɔmmra yɛba a yɛaka nyinaa yɛde bɛtoa wo